Mia ti aduasanum. Asama efri Awurade nkyɛn ba Yeremia nkyɛn. Yuda hene Yehoakim a ɔyɛ Yosia babresuo nie. Rekabfo fie na ene wɔn kokasa. Na fa wɔn bra Awurade fie impia no biako mu. Na ma wɔn sanom. Ɛna mekɔfa Habasini aba Yeremia ba Asani ane ne nuanom ne mmabarima nyinaa ne Rekabfo fiefo nyinaa. Na mede wɔn ba Awurade fie mekɔ Onyankopɔn nipa Yigdalia ba Hanan mapia ɛwɔ mapɔn mapia no ho. Ɔpona no hwɛfoɔ Salum ba Maasia pia atifi no mu. Na mede nkuruwa nsa ayeyɛ no amaama. Ne nkora sisi Rekabfo fie ma no anim. Na mese wɔn sɛ, monom nsa. Na wɔse, yɛrennom nsa. Ɛyɛ Rekab ba Jonadab ahyɛ yɛn sɛ, monnom nsa. Mo ne mo mma nnom bi da biara da. Na mo nsisi adan.